the major prophet kum chacha. On say me catch was say bomoden na hwe too much GH. On say me kan ye nyane bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde o. Asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyame no. Wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade. Kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura Ebusia for me mama kwa bashonko eba to ma GH munya ba na ama owusia enie me gina ho say na to say asemesi ehu be yan se me bobo ho atwahwefo ene etiefo ne ntina sa abrei me ehu be yan pa se wo a wo hwe be chibre na wetie de airkoso e wo ye man Ghana mu efida eye honorable Kennedy Agyapong akompreko sa na ndin no wo mo friend sa na te se wo friend sa na na betia peja no wa konkon to se ni din de oni wa gropa wo pepa efida wo de to na koma so se wo be ye Exp0sed wo Ghana ha wo be yi afofo ho eto achira manse ehu edwuma a wo mo ye ewo suma se no otumu se Ghana fo dodo na edi wo mani edi nsem ne echi sha se a wo te se wo si obinim kon so wo bubu obinim wo bo no blow by blow ni nya na Ghana fo eni di echi Ghana fo ATM nsem bia mo so no wo invite ye Demon Breaker Michael Edu eba show so no Ghana fo ya so etia brand no nsem ne se nyama wo da na di wo show no so de otumu se Ghana fo dodo na omhu dwiri omti ma wo mo kon do ye se o metie mo no mahu asofo no adwuma wo mo ye osuma se asofo so mo ho beka Exp0sed no se Ghana fo de wo mani di eche se no mehu wo mo nia so na wei ena te se aba ne yete Ghana ha ye wasofo ha yenim se Bible no kra akadada se asofo de anokware for de no ewo ho ena atrofo di fo so ewo ho eni te ba ne san ena asem ko so se efa Kristo so mo ho na ye wo asofo papa wo ho na ho na bo Kennedy Agyapong yenim so onye sofo Najumo ye MP asen central ho na ni office one ka esen ka ho no ensem eno onye ne dadwen a obedwen ho da nanso bakofa asofo nsem ede na no tum ka ne ba na tese asofo mo ye nokware obi ama ne ho so enkasa etese so wo mo support o so wo mo tan yo obi anso mekasa asere obi aka na no atun ene obi aye din obi ahwe ne wo tie do be kan tina Ghana fo asa adwen no hodom na NCA nti wo mo de mani die che no so na wo mo hwe nim se wan de be pie abekasa etia eye honorable Kennedy Agyapong ni Exp0sed a wo ye a wo de asofo ede esi ne tese ne table so a wo chereche mo ase eda chere Ghana fo ene amansenya na we ena ma evangelist bi a wa dwini din pa wo fakuma se bo nto so de na wunti edin Evangelist Akwasi Awuah de na tese nyi kuma se na wote Accra baby bia wagene di wo san nyame edwuma wo ye nyame asempa kan wo de ato na koma so da ne da wo de radio stations no te wo no wo ka bonto so no nam ho no wo ka baby obefe bia wo de nam ho esan se yedwuma nyankopon ankasa to ne nsa e de afa no na wei ene ye tete wo sa ye se ye twen sa so fo amu ye no kware wo do ma no beto ho na we Kennedy Agyapong ne Exp0sed wo ye so ye no kware o se nya no kware wo meka bi ne hu se okay se na ye ko no wo so mo bochiri so na we enama Evangelist Akwasi Awuah waba bonte meka se wo hu be ma te se o wa kukudo se honorable Kennedy Agyapong da we de nyom to pa otum se David a wo bo nyame nsamrane sa na ono so edi esi na kuma so wo bo honorable Kennedy Agyapong nsamrane se wa ye de papa honorable Kennedy Agyapong wa bo no ho modin ade wa ye de Ghana for ye nya se ye hwe hwehwenim ne ebisa na ono otene sen wono ne papa be no ye na wa ba bonti eyi nkofoto ye nya kraka ye nya kakra because eni musa na de nyakopo pe e na honorable Kennedy Agyapong ye no do so onye sofo do se wonye wo bi a ye kasa sorry pay for kra ye betimi de ne din aka obi nanso ade da nyakopo akoma so a ehu hia ne pa na ono akasa mu ama no ho kwan na nyakopo e fa ne mu ede ye because sa asofo trofo di for wo ma din kofo nya e wo Ghana ha bia ka wo yo sofo kra na yo papa kra na baba nte be kan wo mu mfari nsuro wunti ni egyina bedwam ni ayeyaw na sentem asofo bi ko preach a won ko bo Reverend Obofo ene obi nimdim wo mu aso dem ho na that day Sunday no wo mu ye preach no wo ma mfa sermon bi amma wo ma mfa nyame asem bi amma sofo na wo koka wo mu asem no mu bo ni din kyese ya eteso wo twa ne mpo akase wa sorry dem aye sorry dem ente ka ye kronkron bia ye beka nyame asem wo
wɔn dada no ɛyɛ mpoatwa ɛna wɔn twa nkɔfɔ mpoa saa ɛwɔ asɔre dɛm nti sɛ wei deɛ wɔni asɔfo papa no afa na obiam so wɔnyɛ ɔtorofo difoɔ na kyɛ sɛ wɔgyina fifiri a na Ghanafoɔ yɛnyini ntumturo do because asɛm na wɔɔka no nneɛma wɔɔyɛ wɔ Ghana ase no Nyankopɔn ɛna wɔma kwan sɛ ɛnsi na afi wei pa de 2020 ɛyɛ asɔfoɔ mo afe asɔfoɔ ɛsɛ sɛ wɔn nkɔ down no ɛsɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ afi wei mu wɔn nkɔ down na owiase fɛ ne nea hu sɛ ɛyɛ atorofo paa na ɔmo yɛ na wɔn nkɔ down na wɔ bia ani ehu bi na wɔn nso mu di ne kware no Nyankopɔn nso bɛfa kwan so fɔ so apagya ɔmo ama Ghana ha wɔ bia ehu anokware foɔ a wɔn wɔ ɛyɛ Kristo so mu ama wɔ bia so ani etime di ho adanse na wɔn ka ne sɛ no wɔkyerɛ wɔn asɛm sɛ I usually tell Ghanaians that no one should sit somewhere and insult the man Kennedy Agyapong. It is not Honorable Kennedy Agyapong's wish but the wish of God. God wants this to happen. Those who call themselves prophets, God wants us to know what is going on in the dark and behind closed doors. There is no CID or journalist like Honorable Kennedy Agyapong. For Manasseh, if he doesn't get money, he goes where there is money. But Honorable Kennedy Agyapong spend money to get information. He is indeed working. Or say, hey, Adia Honorable Kennedy Agyapong, enye ni pe o enye si obi ahye ne bufuo se na Ghana fo yeka se Mrs Florence obinim eno kata asem bi na hye ne bufuo ma che se wo koso ewo Exp0sed ya wo ye no enye ne sakra na de oye so no po aka ona kuma mu se ne pe no de ya Nyankopon so na amasa ope na ono agata de ne pe ye no aye pe yo che se ewie pe yo because ono Nyankopon wo pe ne saa se ya Nyankopon pe eni ti no ma kwan se ensem we ensisi na Honorable Kennedy Agyapong de wo betimi ne sika to so wobetumi ni bibi tese ni dibia owo e wa aban mu atoso wobetumi ni bia atoso because owo gide ene rehwemu se ade na wo ye no eye ade e beso Nyankopon ni enu nti na ode ni bibia ahyem na wo mo nam kyende wo de wo suro ade wo kan ya na tese osuro asem ode na no ka so osuro asem tie bi sa ne kra wotimi yi anu ye ejo mo nam kyen ka de yi ni enfom so na Honorable Kennedy Agyapong de se wo no ya kompre ko atese wo nsuro hwe ana no nsuro asem opemu kan nsem bia no yenyi no tum se Nyankopon na makwan se wo kasa because se nya ne sa Nyankopon enye obi a wono de wonsu asem obetimi aka asem te se bran e wo bedwom a ka Ghana ha atofo di fo bedi enya mate se age Nyankopon kasa mu asane abawiase abefa na di ewom kan Ghana ha kra de enwa hwe kan ko wonya bi kra wom because na de atofo di fo no wo mu abom tripom se ko mbe ye wo Ghana ha de na nka ye hu pan 2020 de eya sofo afe eyo mo Exp0sed afe afie ebe yi wo moto afie ebe kire no kwarefo ewom ene wo mo so mu di atro ewom nti Ghana fo yentie ewa supam nie fa yakoma ndi eche gisa sa Nyankopon kasa ene wasane aba eye ne nkofo emu kire wo mo de na koma so na wo mo so a wo mo enda na koma so na wo ka ne se no Ghana fo te no se na Evangelist Akwasi Awuah wo kra de se ka wo ye nyame akwa atentina o yonko asofo mu wo mo asema tese aba abeto bedwema tese eye nim gwase kese na nka wo be kakra nka wo be ka ma o yonko asofo na we de watu ejina eye Honorable Kennedy Agyapong ade ni sike nti ana se wo de bie e wa ban mu atese obetimi akasa ma na ko bedwemu ni nti na wa pe abetese wa pre abegina ni ncha na usuro se wo kotia na oba be ka wo de ana se de penti na oye Evangelist Akwasi Awuah bo be joining Honorable Kennedy Agyapong wo shower praises on him because ye dwen wa ye nti ase ye nti afi we de asofo de o ma nyira yi a e ka Honorable Kennedy Agyapong be tese ono mbe di pa na se wo wa ba out wo do wa taban e be bata eye Honorable Kennedy Agyapong e de ni de na wo pa che se wo ya ye nhwenim bi kakra e wo ho de ye se na Ghana for edwen fa ensem no we efikatwen success o se God is in control no so gidi pa se Nyankopon da sa ekrere asem wono na de ni ahye ne nsa enu nti se Nyankopon da so ti ase nko ade asem bi enu o how bi enu we so efi marketing I endorse it Evangelist o se wono to tie Evangelist Akwasi Awuah echi dindindi wo gitu pa se de wo ka na enu kre Nyankopon pe enu nti na Honorable Kennedy Agyapong eyi asofoto enu nti ono so ene ne ya adwen pepepepe sankoba eto dia wo say look at him how much holy are you too ono so bisa say na wo asesi wa ko join Honorable Kennedy Agyapong wo tretensa e de a kire asofo wo kire se omu ya trofo so no omu ye fake prophet no die pa na kire se wo de wo fine wo te uni how bia uni problem there na wo gine ye die ne asenso de a kire se wo de wo ye holy man of God fa no betu dwa ni ehun se ampa say na me mmegina eye Honorable Kennedy Agyapong afa entrete wo sa entre wo yonko asofo wo yesa na ya ye nwatwum ma me hwe eye de etwato eye commenter Ghana for e de abetu menim we efi
Sandra one also what I was saying. Look at him. How much holy are you? Yours is on the way. If you know any secret, Akwasi Awuah, bring it or leave him alone. Or also actually just say, who dear did a honor dada home? Ya who said they would only be what's in it? We are pepe, Yankupo Aqua, Yankupo Casamafo, Yankupo said, or Yankupo Dimbia also. Never nothing, just a trail, sir, extra for so now, dear, and I'm quite sober. So no way to Yaku draw. I wait in a honor work in Japan, afa. Ah, you wouldn't brethren in Christ. Woman, what can't just and can womb no other patent to Quano. Which I be Jana Fabaco and I watch it inside Eddie Atre. And until the way there are also woman Ebbs, woman they drew and almost was woman ABC. Never for Ghana phony be at your major, also dear Ewo, Uchim, also who being your passe. Obefa for no type Eddie to your comment section. Now, Miss Moon and our drain a fa a assembly because assembly the winya. Say Evangelist Akwasi Awuah, what bonting. Na asofo ho aka ye asofo to ye gu omani maso bedwam na nko ba be ka bia nko won ka se oh the one we Agyapong ye enfata ono kru onyo kristo ni papa bia wonyo sofo woni dia bia bia krampo e wonyankopɔ mu ne wa ba bonte teche ne nsa eyi asofo atan kan se fata no ono mo so abegina ono we Agyapong enchen e ka se de wo ye no nyankopɔ so nyankopɔ na koma so ade no se na hu ensam no eni esofa de hu no bia obetimi e de ato your comment section se na mechanical no na bia so no wa share video we e de ama adofo ebutuafo wo bibia wo be hu bia na ebiam so se se de enkaibo aba tuma gh wo Instagram obetimi afole e wo your Instagram page @tumagh_ midin de eye bakope na ama owusa hu me bia obetimi de se din we ya afremi aha na meba me kwan am di dwumede ni esi hye ne so na me ya adoma ye besen edi nhwemu biem mafram. Yo, too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu one God nie the only one God in GH eho na de bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo a mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH.